non twia crash and come. Na mo na ye mo kura me come. Na ye na Labwa ama dom no bi so abeka ama etimi aso aso Mira ana wakaroma mako na wada wo be mako si wada bi kapra na wani oyosun na mo Israel na mo Masar na kwanza ndo ho amaidan ore mo su na ba ese ba ni Israel ni ya da na Mr. Sani oka akanwa akana oyin pa wo na asepụ n'ụkwụ aka ọtụ ọdụ baasị asị dị ayé dị nti na ọyọ bọsọ ọdọwọdọ nti o so ọrụ ọdọ ọmọ ya ememe na na tamo kana ememe na na aka na ọdụ kan bẹ ya so bẹyẹ paapụ na nsẹm tẹtẹmu paapụ na nsẹm tẹtẹmu yẹ ẹbí tó nkọ na wọwọ na ne dọm a onye hụ no wɔtena diri ɔkɔ hɔ Assyria hɔ na bɔhyɛ nti otu na wɔwɔ ɔmo asase nti na akokɔ no so ebi kɔhyɛ no ado bi biara no so ɔyɛ ɔmo ate Israel Maka na ɔne Assyria ɛkɔ ba ma ɔhyɛ na Assyria ɔne hàn nti ɔto Moses mo na ɔto ba Israel ɔto akwanhyɛni Mohammed ɛne sɛ ɔto nkyɛn mo na ɔto ba Maka afi na ɛdo na kɔ so yɛ ba nti ɔsom na yɛda na aka ɛbɛba anam bere a aka ndɔm wiase hɔ ba no wɔtumi atutuma hɔ wɔhyɛ atɔm fiaa kɔdɔ mpoano na aka na ɔne n'asɔfo na akanko no ɔne dɔm bɔ mpoano biribi a wɔkɔ nti hɔ yɛ mpantoma mpe nti maka nkɔ akyerɛ ne bira na ɛsɛ anase Akyerɛ dɔm ɔbɛka akyerɛ Israel fo ne mma no dɛ yɛdo mfe asia mu a yɛambɔ so bi aba na ɛne mfa no ba aba no wiase no nyinaa ɔno na bɛaso ne mu wiase asomdwe ne dɛ wode mu bi na ɔko kra wiase ɔso ɔso no ɔbi ɛmu kɔ baabiara asɔpa nkurɔfoɔ ɛnanom hɔ na meka dɛ wɔmu kyerɛ ɔso no yɛ aka no fo wɔ so momo ɔyɛ gana fo wɔ so yɛ awɔnyɛ o na yi si biara no sɛ ɛba bɔ wɔ so mu a ne yɛ ayɛ no na hepatos ayɛ ahodoɔ nti ɛnanom wɔ so ɔdɛ ɛnanom wɔ so na ano ɔyɛ ne nta ɛsɛ ɔso no gyina ama no ɔkantanfo ano sɛdeɛ ɛyɛ sɛ fo ne sɛ sɛ ne nyinaa kɔ ne sɛ som no aka ɔsom sɛ ɛyɛ ɔsantena wo na nnɛ
no this year. Now give it a yammy about commission yammy that kind of sort of Sabbath tools. The time of the two soon at a meaning, you know what in a certain some room while the it's an element 82. Oh, yeah, I just want to remind you. I prefer the man and man. I'm going to come on. I'm I said that, and I saw you saying I can't pass it. But that's what that series is. I said, you were in a woman. Said, my first name is support. I think what You do it in your baby. That's a back of your oh, you okay. Father.
mentwem. This man is so shabby. What can you do? Why? After my phone the back home. Your phone the crown will be whole. Your phone will be loud. I want to.